Kasee na ogiso ehwe ne yedemo free new adbiase aba Winneba dia betodwa se Winneba fishing port no na me Adom bebi akeka kro ndia kakakra bi na wormo awie adwumayefo wo ho mpanifo akiremu a ohomu nchemu adu oknonkno 99% de wormo awie a enche ebeye port Kasee a afarefo wo ho be ha won Adom TV etwaso. Fishing port aban ni yese obesi de amafarefo wo man mu no ebi dwumade guso a ekoso na sanso so na kakakra na wawie ebi nso na Adom Kasee bo apro de ko efutu fishing port no opanyi ba ko dwumade no nani edi akire wo honom ede to yenim a wo kire se aka ohanchechemu ba ko na dwumade a wo mu edi wo honom no na wo mu awie no mo hwe ne mu se sabre no beso na aban no abebie edi ama wo mu na o kire mu se aka ice plant pa afarefo no de bedi dwuma o mu awie no no pa na dwumade ne nyina no wo de aba awie ye. Na project ni ya maybe na ya marine section na ya civil works section. At the point in time na marine works na do like 98% and sana ye marine works na ya tackle civil works. But so far as we stand here no, I can tell you it's about 99% up. Sent your ice plant. I order store no produce ice. Before no na ncha coastal, but the cheap painful you know ice plant will help better than the coastal. Anu achi afarefo ni bi de wonsem to dwa wo mo akire se aban ne bo sha wo hye wo mo na ye mo se wo ba bedada wo mo wo man da ndwene ho da so mo de omani ebedi ho adanse ye jam na waye man waye adwuma wo de agya nya mofra man na akoto bi a kwan ba fodo boye boye bosa na da ye oba ndama ya so en ho agogo ye be da less do ne ya tete no so yimpa kwetin ontumi hwa so amahwa mpa no te da mazi abobu ehyen wona so ales so na so me adwene wo mbra bibi nkasa ya yebekọ no do ya kaka anwo je do ma na ase ezo ma mpanyifo na ase nti once aben ya obedi wabahya ase bebi a wodu emi de aben bi so baba waboto ya do na ye yije amayen de krakra no MC yo we futu eboga na mampanyin na dodan kwakofo adroba so na sanso so no de abaso bosronko ema momra hyebedwani ora Alexander Fenyomakin wo dwumadi a wo mu di ye ne motemba wo mu abo enu ntino ma dwumadi bi etise no wo mu ye wie e wo mensino no emu the landing beach all over na ma ye wo ha ne yenwa so yenwaje na na ye pede ye kache president there simpafo ina ase wadanase for them landing beach a waya mai autodubium oye ye MP Honorable Alexander Fenyomakin yenso yesi yadanase